Yewra, no one, and this branch. Na Sarpong, Sebi, Sadish, any money now, 1 way say, Omefa, Sabinami, you need to. Nina, I come here to Tiamua. Nina, Comfy, Emenra, or Surhini boy, Benham Penny said to Etnas, Edward one and Nana, what you didn't say. Amen. Yahoo, yes, yeah, the Indian Atlasia, Yamira property. It's your people say, and a Sabira, what's Nasia, or does, Tina Saintia, and then Nanon Moremai, Nanon Classifo, Namma Humanum, Namma Funum in Atlas, Nayura, Sidemo, in Naiwa. Sabe Napeta in a chame, and so Whenever we serve for you, Tossunai, Napita in whenever Peter in a chairman, and Emma Urakobe. Peter Film Nemo Ready, Sabe, Contandem, More near Peter. Tia Peter Film, Penny for Nachamia Chevy, Peter Film Penny for Emmy Urakobe. We are not from Situnes Kakra. Now, we are a paper few Bessie Kakra. Here at Tracy, photo from the trivia. Now, I'm prepared for Abba CBB Kakra, and the Achayba.
yebo emretente na sabe yewra ne nana yi wabia ene wo ha se niwra sabe ene na anu ntu wasomu na wose sabe bebe na wode kire niwra na kire ne ni so na de kire ti ampeba fi e wo ha wo bebe kakara Yakoba na Samuel ni akwamu omudi mu akoten Yakoba na Samuel ni akwamu omudi mu akoten Asana na moko ye nyina monwire ni akwamdi mu akoten Akwani sabia bru monwire na nanom ewo sabia bru asafo a yedi akwanim na na yedianani na na Gyamfi Kumanin ni Sarpong tie bianafo amu ha me kasai wadawoma yanka no kwa mon shame ha fresa bafo na te wono wo me kisi na Gyamfi Kumanin Sarpong wo be madada Gyamfi Kumanin Sarpong ko taba bia sadi abayayi atia brade na na wo na na mudi jabaye na Gyamfi Kumanin yansia wanke nidi wona nani asini nyaje bi kankanfo popia sane ye no na Gyamfi Kumanin wo be mamu esia na brade ya pemu ani asawo okwane Gyamfi ko taba bi asadi abayan apontreni o mensuo nana wona nani asini nyaje bi wona nani kuma wo chirebu akodia wona nani asante atima gogo bompata efa pente na nane wo abrewa musuna na wo firi dodo wase edia na wo firi jabo abrewa musuna ne krama ne ko wura wo bo ko ya no adwan klabo da furuma krama dra no tie jana no eja no se krama no baba bia ni wura ne wo krama no smachi ababra made one will budget from ma and what did one year two? What about that room of the two Jeremy? Opemsuo is a power beam. Sakatin Pamia Kumana was a member. Opemsuo, what point I took and table Savo was interpreted with Seventy Coco. O Professor Prampa would do Pocom. A dear natural brother. Nana Monwirehene. Then a body crosso. One number of 40 years here. Quajana now with the adulator. Opemsuo at one point I took and table Savo. O dear Nana. Adiana for someone Kennedy, Nadiana Motuaya, William Drum. Adiana, someone Kennedy. Monia Cradiana Sacosia. Nana Matiana Chania Brady. Opemsuo is a Pocoma. What I think made the war woman is so gato. Not a same man, I want you. Not a same man, I want you. Aquamonia woman so. Kwa kotana nanemo esminya jobi kankanfo nana obreke silent miano anya friend was amampo ye de so ni e de so nana kwani sapawa kwani mo abrofo se na de yeye kakata na ye dia tudo na kowo mo bia ye wo be madada adiana atrabrade wo frije mo piafo Odi amuno kwajanye kwajana na wodi adreto Sarpong kuma bedi etuo bena na watontina tro yede makona do asia sakase mpobia wokoye dam na napra ko Sarpong wa bena wo kuma na Sarpong bena bodi aproso wona adi jabaye wona adi jabaye wodi amuno kwajanye kwajana no odi adreto bedi etuo wa bena odi amuno ne kwajana na wona kuta bedi asa enso di abayali wo kuma na Sarpong wa bena na dada sibre wo no Sarpong Gyamfi Kumanin wa bena pia that's it.
nanso siapani ekyerɛ na wɔde busuane sɛbi na no mo reman ase ɛde aba sɛbi to a nira na de ne na ti sabe na busuapani na afɔre amanfo ɛda ase ada na no de na de ase ada na no mo reman na no kuma sɛ na tiɛ ne baba da wase ɛde aseda ɛbɛma otwedi ampɔn nyankopɔn misɛ ne yɛhuni ɛne deɛ yɛsie ɛnyɛ onipa na hoɔden ɛyɛ onyankopɔn na domara kwa ɛna ɔde abɛduru baabi a yɛduru yi nea ɛtɔ soɔ mɛda nananom kumase man ahemfo ne ahema a ɛnɛ wɔn ɛbɛka yɛn ho ma nana atrasie yi ɛyɛ kama mɛda mabusua soso ase na mada moyuman nsoso a ɛbaa ha nyinaa nsoso ase na meyi ɔheneba apagyahene soso na mabɔ ne din sonko nana wɔntumi ama na nso so ɔmaa ne kyeame ɛbɛsii nana mu ɛne natra nkonya yɛda mo ase a ɛnsa meneme mabusua ɛda mo ase amen madawroma yewule bɛsɔre madawroma obiara nyɛ krado yewule sɔre o that's your song. That's your song.
ene mo yesofo fori na sorry ho obusia ne no foni ne kodas afranchu bronco e ho na sofo fori obusia pani na sorry ho ye koda nyamias enti yesha na so obusia ne bi ene mo ye obusia da e bi ene ma ebe sofo fori obusia pani na sorry ho na ye koda nyamias afranchu bronco e ho na sofo no ewo ti yesha na so Akrana wahine bani wahine nana mo bro mo sana mo diana ba yewra do bibia se mo remind ye mo benya no na mo ye ne wani mo ni aseda yewra do bibia se de Nana Gyamfi Kumanin Sarpong Monwirehene asida ana mde bema yewra bize sabre ya yewo mu se yenya sa santahini ya yewra otumfo se tu a wotoso menu sabre ya yewo mu pa se yenya ono a menim de nka santema be so ya free say oba idea akonwa bi a yira bia asako dini wura no musam ebini yedi amohwe mori akonwa ko ehwa che ne yesi ni mema me ofo no nyina da ne nkramofo azenne de mema ne wo bia buso o ha mema bibiri adum binti ena me ene yi misem medie ni nti yewrade aseda ene nkwatenten a ahodin wom ena misrema otumfo mo rewo afija kwabre ze office kwan so so free ebo ho na wo be record ya the first junction left no kwa peja right no ba mo nti Monwire baby a Monwire wo no Monwire wo ebo ho ne kode entem I wo afija kwabre district so here matna abucha chekakra ana abuchi nso mega se am se buffalo to chenkwa na menye bi aye nyuma bebre nti enyuma me nyina nso mame nimdie foforo na ohe Monwire endra anajo a yewa dwan kane a odima yi betwae ye wo ha anajo ma dumienu epa ho enso na trucks eguso twe abo free Monwire koimu na emze nra ne da mitimi hwehwe ahemfie akakra hwehwe na baby a yebodwa a ye de ba hai sini no bebre yi egufom timi busa na ze abo a wo kira mo blast no ye blast ya na wo so dan na wo hwa na jono nso ye wa ha na mfutru a saa abo yi ade wo hwa Monwire ko na aye fita nzi menim de nti aba na sa biza menim kwa na menim sa Anglo Gold wo South Africa omo contract omo ne aban ne your friend is a company na etu ade ne nyina ye nyina se krona amutu agudie ne ade firi mu ne nyina no so hwa ekwan a wo nyina wo se omo ye ana yare nkitinkiti bi wo nso a ena mines ne nti no chemicals ne no man nkitinkiti bi omo use a timi de yare bi brenkrofo ebi ne ye mfuturo ekoso Monwire no so you were asthmatic patients you won krank to ya wo mo good them now we mfuturo pa
said we rather than India over to me share your windows in Monwirehene so now here's the car you the free free no pacos it doesn't stop non-stop scan kwa na eko na scan so munjabi o movie emfa nyare so nti ade ba ko me buy the mahun na ko no minnim papa but me hwem akọ 3 abetri na adibia minnim se emwa abibifo se ne ema obia pese nko obekọ abrochire no de me hu wo ho bia me hwese metimi se me ntimi anduru se ne baabi a me firi ba ne tene kra na me si tu se be duru baabi a ebe so nipa ni mori fo benya somfaso so nti me botaya me de enam so ha enno da nambai nti me ne mpani fo enhyeda ntena asindi nkomo se na me kan na brochi na mte ye momente mori secondary school da so but so ha se no marketing kiti binti mori fo do bebre na tiakam but nanu ya ebinum say wonim say social media powerful and through social media na nkofo say mori anya hene foforo na aso ya brand kakra mori fo bi twi omutiba and the senate bia me amiwa santehine awodi mi di ayi oba say ade a odi kan sha say education fund nti mehwe na ma bomodin a try se betimi aye bi na enkola omunim ade kakra ani so ade hunu bi wo mo ne so na enso skani fie no yetimi di aboa om na mum secondary school there this just secondary school mori ebi omori ebi ni ha enzi champion ni masemka zina na wasuma ye ni secondary school ha but se nyame ya adom na metinkom wa ahoden a secondary school beba mori eno ana na make no say on say eni pass oda ana ohome no mai pa enti na no say obusa me chia me pani obaka chiro the guy say ma hwe adin as mori kwa nnua ni kronim Bruni can say me say when the last tree dies last man dies in the nuano yade a oxygen yemu nuano ye ni bebre sa na yesa de mfuturo nso so na emma yesa ye nhome no anya de papa nti me de menim ne se me ne empanimfo om de da no ma no nyina a bibia form ho nyina betra se ne yehia na nyina ya adwena bom kwan kra ye be fa so a ye be twam futuro no so na mowefo nso so anya mpomuden bize ye nyina ye nim de mfuturo timi de ye anya de papa sadam di ka kan no abuche de matrata bi kakra bibre ne mum Belgium pa na matna pa na Belgium ho so ma chichira asanteman ku ha ayekase pa asanteman gent obi a wo Facebook de show so bu asanteman gent yura do for the Hill of Confornachi a project no buy no ye boy pa ndi a tree sisi amayama afibia nso yo festival bia ye yo Gent or Belgium ye started say a barbecue and sisi ayekase abe Ashanti Fest Asante Gent festival this festival na afibia no ye try say the raise found ye fra brofo ni na nso because ye trade cultures ndi ye na brofo ni na ye enti ye Hill Confornachi no no abrofo no behu ye omo kohwe your website asantemaigent.org okoho abohu de nyina enti abrofo no kohwe mu asa ko hwehwe Confornachi no asisi amene Confornachi hospital administration no edi nkomo bebre a sisi ame baby amete e wa abrochi na ye se Hill Confornachi de aye bi dada but sisi e no pese Confornachi hospital no management ni project bi ma
yenkwa ase baby amete no ye kasa mu no ye be kasa os Vlaanderen brofumu no as East region or something into almost through Asante Migrant no pese be we nti sia na confonoche fonso dwene ho facility a omo de be man na ya ma omo na ye de edin na bon nti je sais sa na no komo na meni abrofo ne confonoche di ye na nka me ye Monwirehene a anga san komo no ya ne Monwirefo ne bedi so Endinga yare sabia ne saade na ayeye ma confonoche nyina no confonoche so dada yewura kra so asom Monwirehene dem say hospital bi na mahu akira me wura muda menim se na hospital enti menim se abrofo no se na meni omote ene no kra me di e wo ba bi amete enti dachi bia no ombe baba boa me ama hospital no so mekọ nsrahwe e wo hospital no makohwe de here omoni ade visa buchiro ne e wo ho a yere nim se force de pepa to de bi omo yi force no ahwe force na ya na ye kra sen de wo yare a wo akoda sisi on de ho a yi force no nti mehwe se binya force ni bia me ya bebo me man no se ne be ya nipa oni ahode a bibia ni hobi na so nipa benya wa na yare nti yare de eye butai ba ko simani so pa se akuru yiwe de nua na ya tim futuro no so na ya hwese ya yare sabia wa ha no se anya enough de ehia ka ho bia ya de be ka ho se nzo wo se isi foforo nso a ye be yes on se me sha se me ka se aburuchi adwuma bia menye bi da ye boflo tiche my nyuma bebre enti normal nkitinkiti bebre wo madwinu a menya meye de babua nemu mure serema kana me nya bae no menya hu sene emabunu no mpa wo krom no oma ho keka sene sitie enti enwuma no de doso ena wo madwinu embunano na me obi di nkomo se wo hwe a kentempo oye bonri ena ntonso ena se adanwomase ena ye kente ni nyina akodi the other side but so hwe ye kwan so a ye fa hokwa ahafo ebono ne ade nyina nti obia baba besina akokejiti ansa na wakoba bi a ebi wo nyina enti se bia nyame ya adom ne nyankola bi kura akotete omo no mo ba ha sa kwan so efri a ha ko nyina ne ade na bia kentempo aha ena ba beto no so Adia Ghana, say previous government near many saw a pie, or money a carbon the TVET a buy. Because our China for our own cabro fool, as we be almost me. And so Ghana, you were Kwame Nkrumah University of Science and Technology, but we see near light tampo. So, but say, oh, yeah, technical no more. I don't know how much China for to me be. And so come here say yeah the na ko bro for kanko and me technical side na me hwe say nyame ya adom na bibia totodin a mesi to say ensano adwuma eno be mo is all ensano adwuma onyini se den kra na ya na ultimi nya bibia onsa be ko no ensano adwuma de bi o mani pa adoso so me man for me man for ase say me buy o ma me feso me no say omo be ka me ho omo ne mbe ba ko na nyina ade bia nye mamuru bia be ko tia miniska na zo nyiska na mbe pe so me de me be boa ama be bia me firi anya ni monyam. Yes.